Alright, abusia mechiachi obia emayine hwakwaba edeba by Grace TV. So mjidi se twedi ampo Nyankopon adom abusia obia ho ye nyame gusu kwai mu hwe ye so abusia mesre obeka ye ho a na wa subscribe to the channel na afi wa share ama foforo nso enya bia hwe nim se enra ena the Kumasi High Court in the Appeals Court Complex building atemu by se maame Akosua Serwaa ene Odobroni omu nyina that Lumba ile no wajom wetwe enti omu nyina betumi ayekuna said the nya yete ya yedi mama ne bo esto na busua metimi a confirm ya ma exclusively say Sarkodie maame Akosua Serwaa or file for appeal. Yes, asem no empem ho a maame Akosua Serwaa that Lumba yede file for appeal. Ya che say lawyer for boabo ansem no boabo onkata nyina no a asem no o de ko appeal na fe wako akogim nchemu ahwe se atemu no a ebaye no court betimi abibi de afa ho amom na de ensem kwa na ba de nti na appeal no ba yebeto yebo ase na de di nko na fa yewura nsem no mu eyi na abusua de nti a ye maame Akosua Serwaa wacha lawyer for say omo krata na ade nyina no nko ya appeal ni say lawyer for na de ato ya omo kire say ruling of the court no omo de buo ye se fata bia ema court wasema okan atemu akọ de ba ye say ye maame Akosua Serwaa na afei P0werful Odobroni omu na yede no mo a amamre ni amane kwan so esefata se abusia pani hwe ema omu yekuna no omu de buo ni de bi esefata ema sa atemu na mmom omu ne atemu na free court ba ye no enya adwen they don't agree with the ruling of the court despite say omu de ni buo bi esefata ema court nti sabiam no kase maame Akosua Serwaa waje atum se entempa omu ansem ano na onsan entabli nkrata enkodan court na fe on hwehwe appeal say the be court but say transem so biem abransem no biem adonsem no musuko ama omsusu say atenten na bia na say be de sefata bia court waka e de akyerɛ na onim atebu na kasa ye court so wo Kumasi High Court no judge ehia say o kyerɛkyerɛ nsem mu kakra e ma yehu say wo awade mu awodo miensa ye wo the ordinance marriage na say civil marriage ye na ye court de no ye o kyerɛ say ye ka say civil marriage na say ordinance marriage de abusua bema baako na oba baako wade ano ano obi ntim beto awade ne so biem se bi beto awade ne so a null and void ye ntum mra kwan so e na osa chem se ye san wo customary marriage ya customary marriage ne fie die a se bia ya amamani amane eji awade atum no de sa customary marriage no ye ni limit bia se bia o wari obi customary marriage a wontim wari obi nkan o da bia ntesa o wari customary marriage a se bi efie die amamani amane kwan so a obetimi awade be se de opɛ bia de obi a opɛ bia obetimi aware edi aka ho ene ye wo enkremofo nso de Islamic marriage no e kire se obetimi aware enipa na se ma hodo nan de hia ne se ma nan abeware omo no omo ina mfiri abusua ba akomo nti wo kire mu se awade ahodo miensa ena afei on se maame Akosua Serwaa wo mu ejina mo de ma no omo na kire mu se maame Akosua Serwaa nda de Lumba Sarkodie fosu wo mo awade ya awade ne civil marriage anase ordinance marriage ya kire se court de tintim enso amamra ne amamre amane bibia age atum na court chemu se nhwemu a ma ya kire se krata ya marriage certificate ya ababedan court no enye marriage certificate abusu tie ni pa o court kire se enye marriage certificate Odobroni so yes chemu se enye marriage certificate na mom extract krata fa bia yeyi e free marriage department e Germany enti uko yes marriage department ya nkata how ye wo ho no ene family book ni ade e no bi extract bi ni akwakoyi e de free honom e de aba na mum enyina mu emfa ma marriage certificate esan se o chemu se program marriage certificate ya amamani amane kwan so e wo se ye wo sabi nipa minu awade nyina omo signature ye tintim nyina wo so but sakata ye buy it doesn't in any way represent a marriage certificate. Na mum extract from the marriage department of Germany. Ya chemse family book ni ade e na o di bejina mu e wo court a o di edi adanse ntie no na ma court jina so kire se ade a na maame Akosua Serwaa e na afa ye wofa ye na nada de Lumba Sarkodie fosu wo mu ni awade bia ye civil marriage na say ordinance marriage a emra amamre ene amane sebi Germany mra na say Ghana mra ni na kabum na tintim there is no civil marriage na say ordinance marriage in the first place. And from that instance na the argument of civil marriage said that Lumba na maame Akosua Serwaa civil marriage na say ordinance marriage no na eni honum biem
and afei court be dia tum se no kre that Lumba ne maame Akosua Serwaa e wo map miensa eno kre tum and wo chim se e wo mu se wo mu ni ordinance marriage ana say civil marriage no na e ba partner says ono obi wo awade civil marriage a otimi se awade bi ka ho ne si kwan se wontimi nye sa no a omojitum ye se e wa afi apem ahankono e de okono ba komu in the year 1991 eye maame Akosua Serwaa that Lumba e ware na no na e fi awade e wa afi apem ahankono e de okono ba komu enti after say omo ball civil marriage and I say ordinance marriage need to go they accepted the fact say that Lumba no maame Akosua Serwaa e wa dey e was civil marriage mu enso honom and afei on the part of Odobroni no e ba beto dwa say and no question Odobroni witness no obuji adaka man James Boaten na opani James Boaten obuji mu a wodi adanse e dem Odobroni Odobroni enua ba ekunu na say ya kan for mabem no Odobroni sebio ekunu sebio ne nua ba ekunu ye ne kunu se ye sitie ya your friend say James Boaten no court kwa ka say ono opani no obuji adaka ma danse obedi yin na ya no kore di obuji mu di adanse ma Odobroni no ya o chem say Odobroni ni that Lumba ware in 2010 10th April 2010 ama wade no kwa omo ye say omo mpemfo ni bia ho ti obi antwa picture bia no court say o sa opani James Boaten no ono kwa danse no obedi ye no che obedi adanse a was a truthful he was a truthful witness ya wo di adanse ne kwan so ema no ko chire mu kwa say o ma ware in 2010 court no correct sa asem o kan ne ensem o kan ne sisu na ne kwan so ya o ka sisu so de sitie nyina e di court say ampa Odobroni so and that Lumba e ware in the year 2010 that was also a customary marriage so the Akosua Serwaa that Lumba ware in customary marriage na court sa chire ma eti ase say our customary marriage mu de obi ti marriage do obi a ope nti yes de di kan Lumba ani Akosua Serwaa ware customary marriage 1991 ena Lumba koya asan na Odobroni ware customary marriage in the year 2010 that's 19 years later however I'm say customary marriage nti no emra bi ansi wo kwan nti yen hye say ordinance marriage ne de court botugui esan say krata omode ba no chemu say enye marriage certificate dem mom an extract from the marriage department they were Germany family book mu extract ni bi no de aba yes nti sa na kokoba and na afi won say abusia pani ene Odobroni ka bom e de bedan court say say maame Akosua Serwaa mpo on that Lumba eja awade ma on say krata bi ba abonten ya na 2018 na krata no na date ya that no yeah say maame Akosua Serwaa try krata de bedan that Lumba say ontimi ne ware biem o ja aware ne ade na court chim say asabi enam onimonyamfo teacher safo kantanka oba ebegina adaka mu ebe church nsem fa ya kanfo ne ya Ashanti fo awade amamere ne amane de sefata no sempo otwe krata maame Akosua Serwaa twe krata ba say on that Lumba and wari bi mu a that was just the beginning of the divorce process that's the initial stage na mom anko wie esan say sempo ya kanfo mbem so bi atwe krata ba so no uja awade a abusuafo si hu konya hwese obesiesie na woka na sika anase amaka na chi wahwese ne awade jaye no anase wago no ebeba so but process no enwie enti court entimi nkase maame Akosua Serwaa and that Lumba eja awade enti omugusu aware said dia ochemu edit enti ochemu ahu say and afi ba kuna yen sense mu azi edi mu nkomo no a ochemu say teacher kantanka dey or researcher free mentia ahemfie mi srem kase the court describe teacher kantanka no na oba be cheche nsem no efa kuna yen de Obroni be kase it is the sole prerogative of the family abusua no yeah you omo de share na be chere say oh asumasi anase obenten ye be man ayekuna na no enye entitlement say bia oni be man ware nkwant na say oyekuna anase wawu a o say oyekuna da binti no de ochem kwa say obi betimi obi aware nanso no nipa no e bia kwan oni nipa ntina emu nti abusua na say omu nti a nipa no ye nyame di a abusua no betu aka say okwa ye mpene ema wo enyekuna honom na kai say judgment no was about 76 pages yes judgment na 76 pages him say break na nim no ebeye ebeba abontin na yesa beka bi de ato ebo ase acheche nsem nyina mu e de atodwa na amansan enya bi atie nti kai say her leadership during that Smith Arthur ya ono na yete nwafo a otena adwam no ensem wo nyina ekoya kowie and what say I declare that the plaintiff ni ya maame odi asem koda court maame Akosua Serwaa and the defendant the also be in one say first defendant the second defendant omuna Odobroni ne abusuapani and the just defendants abre Odobroni are the surviving spouses na say o chemes ni pise maame Akosua Serwaa na afei Odobroni womo and the surviving spouses of that Lumba
Therefore, the abusuapani is ordered to organize the two to perform the widowhood rite. Ɔkan na ɔbɛkyerɛ mu a ɛba bɛto yɛ sɛ saa deɛ a ɛneɛ na mmara no ɛhyɛ abusuapani sɛ wɔnka wɔn nyinaa mmom na wɔn enyi kuna sɛdeɛ esi ɛteɛ ɛma biribiara ɛnso ɛnyɛ asomdwie. Nti abusua kakra yɛ ɛbɛto dwa ɛyɛ ɛde ɛsom mo ɛno no ɛna mɛde kia kyerɛ mu dada sɛ marriage certificate ni mɛde kia ka ho asɛm sɛdeɛ mu nkyɛmu nyinaa ɛnso esi ɛteɛ na asɛm yi ɛhyɛ aseɛ nyɛ asɛm ketewa koraa ɛhyɛ aseɛ from the 2nd of October ɛna court ɛhyɛ aseɛ wirawura nsɛm no mu a yɛ 16th of October ɛna yɛ maame her ladyship Doreen Dasmith Atta ɛhyɛ aseɛ tena nsɛm no so ɛna wɔn sɛ maame Akosua Serwaa di kan faale baako a na yɛ application for injunction yɛn fa taabɔ nto ayie no so ɛsiane sɛ wɔn yɛ ɛyere yɛ ayawa na amammerɛ ne amani mu ɛno deɛ on the 28th of October no na court ɛkwahye ɛyɛ saa injunction no ɛna from the 12th of November asɛm nie wei no 12th of November no ɛyɛ case management conference ɛhyɛ aseɛ ɛyɛ no na ɛyɛ sɛ obi adi n'adanseɛ ɛba afei nsɛm biara ne adeɛ bi a witness statement ne adeɛ yɛ obiara hu sɛ abɛduru court na bɛka court ho a anaasɛ bɛka court nsa a ɛbɛtumi aboa ama asɛm nyinaa akɔ so na biribi ayɛ tɔɔten na ɛwɔ mu hyɛ no nso sɛ abusua sɛdeɛ bɛdi kan aka no wɔn a wɔgyina adaka mu kyerɛ nsɛm mu nyinaa no court se ɛyɛ ɔpanyin James Boateng yɛ a na ɔyɛ witness ma Odobroni no ɔno ɛna yɛ no kwafoɔ paa ɔno na asɛ obi gyina adaka mu kora nsɛm ɔkaeɛ no na ɛyɛ ne kwan so ɔpanyin James Boateng ne nsɛm bi a ɔbɛkaeɛ ne sɛ sɛbi Odobroni dad Lumba ɔmo ware in 2010 ɛma awadeɛ n'ase koraa yɛbisa dad Lumba sɛ na yɛate sɛ ɔne maame Akosua Serwaa ware ɛma dad Lumba kaa sɛ wo daabi ɔne maame Akosua Serwaa ɔmo ware biem wɔn agya awadeɛ ɔna ɛbɛka asa ɛbɛkyerɛ saa nsɛm nyinaa ɛde kyerɛ kɔɔ sɛ dad Lumba ka awadeɛ n'ase sɛ ɔne maame Akosua Serwaa ɛnware biem afei ɔsakɔ akɔ asa awadeɛ n'ase no wɔn antwa mfonini bi a wɔ hɔnom ɛkyerɛkyerɛ nsɛm akɔɔ sɛ wɔn nsɛm wɔbɛkan no na kyerɛ sɛ edi mu paa kyerɛ sɛ ɔdi nokorɛ ɛkyerɛ nsɛm mu ɛnso de kyerɛ kɔɔ na saa ɛna ɛteɛ yɛ ɛde ne nam amanebɔ ɛne mu nkyɛmu ɛnso ɛsom ɛwɔ nti maame Akosua Serwaa deɛ nipa mmienu bi gyina mu di adanseɛ de maa no ɛyɛ maame George na ɔsɛ ibu nso yɛ so sɛ ɔyɛ ne yɔnko afei maame Akosua abempɔma dad Lumba ɛyɛ ne nua baa ɔno nso bɛgyina adaka mu ɛdi adanseɛ ɛde ɛmaa no bi ɛna afei first defendant no ɛyɛ abusuapanyin Kofi Usu yes ɔno first defendant yɛ asɛbi ɔno nso bi ɛsan sɛ abusuapanyin bɛka sɛ yɛgya maame Akosua Serwaa nti mpo sɛ maame Akosua Serwaa bɛyɛ kuna na ɔmo abusua no na ehu ne mmɔbɔ sɛ ɔmo yɛ kuna nti ɔno na sɛ wiasɛm no baa na ɔsɛ ɔbɛgyina mu yi ne ho ano abusuapanyin Kofi Usu deɛ wama obiara ma yɛ witness ama no ɔno abɛgyina adaka mu bɛyi ne nsɛm ano ɛma hɔ na maame yɛ abaayewa ne wɔn aka yi na ɛde bɛpie mu ɛwɔ court obi a na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ama ɔkyerɛ mu sɛ maame yɛ abaayewa koraa aka kyerɛ no sɛ ayi sɛbi dad Lumba ɛne maame Akosua Serwaa wɔn awadeɛ no ayɛ bibi wɔ hɔ afei maame yɛ abaayewa koraa ɛka nsɛm bebree ɛde kyerɛ no ɛma ɔka sɛ maame Faustina Fusu ɛso koraa aka sɛ Odobroni dad Lumba ɛware in the year 2010 ɛma Mr. Eti akɔnɔ koraa de bepie mu sɛ ɔyɛ dad Lumba nuanom no bi a ɔmo kɔ pie mu ɛwɔ awadeɛ no ase ɛna afei second defendant no yɛ Priscilla Ofori ɔno ano yɛ Odobroni yɛ ade kɔgyina mu ɛma no yɛ James Beniako Boateng ɔno na maka sɛ court sɛ kyɛ sɛ ɔno koraa adansi a ɔbɛka wɔ court hɔ no ɛsom bo paa kyɛ sɛ waka nsɛm mu a ne nsɛm ɔka nyina ne si so point abusua ne sɛ ne nsɛm ɔka no na it was an honest witness ɛna ɔbɛgyina mu ɛnso ɛkaeɛ ɛwɔ court ɛnso wɔ hɔ no na abusua yɛtɔ so bi ma ɔbɛkaeɛ asɛm wɔ hyɛ aseɛ no krataa bi firi ɛyɛ the German embassy ɛbaa yɛn sɛ krataa bi yɛ a ɛfiri German embassy baayɛ yɛ asa krataa no ɛbaayɛ no na ɛsi so pi akyerɛ mu ama yɛate aseɛ sɛ ɛnokorɛ dad Lumba ɛne maame Akosua Serwaa wɔn da so aware na mpo koraa no deɛ tete wɔn ntam ɛyɛ owu a dad Lumba wuyɛ ɛyɛ July bosom no deɛ ɛtɔ so deɛ nsia no ɛna tete wɔn ntam na mmom so the best of the knowledge of the German embassy deɛ maame Akosua Serwaa ɛne dad Lumba ɔmo awareɛ no ɛda so awɔ hɔ na onim ɛno no ho sɛ kakra bɛpie mu court ɛma ɛma mete mu afɔ koraa kyerɛ sɛ wayɛ yɛ course kakra busua fa kyerɛ me wayɛ course kakra ama course kakra yɛ no ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ saa nsɛm no mu saa krataa no baeɛ no ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ mu ewura mu aka mu nsɛm nti wodeɛ ɔde to nkyɛn na no saa asɛm a ɔkaeɛ no ama ɛnso lɔya nso abɛkasa kakra kyerɛ sɛ ɛno deɛ sɛ maame te mu afɔ koraa kasa a na sɛ ɛyɛ abu ɔmo lɔyafo gyina mu de maame Akosua Serwaa anim ti asɛ ɔmo na ahyɛ akɔtena ase baabi anwene krataa bi ɛwɔ abira ɛmfi the German embassy ba lɔya kyerɛ sɛ saa nkrataa yi na ɛfiri the German embassy ɛna wɔn ɛkɔgye yɛ aba abɛtɔ dwa but judge kyerɛ ɔhyɛ sɛ wayɛ course bi na course a wayɛ nti koraa no wɔmpɛ sɛ saa nsɛm no abusua ɔbɛkɔ mu na waka mu nsɛm nti wode saa krataa no ho yɛmfa nto afidie no so saa krataa fi German embassy ba yɛnim sɛ
susu se free German embassy buy ya na omo ka akosi se ma me Akosua Serwaa and that Lumba wire and that's all no na yentie anaze yenkenkan kakra na man say na antia se bia na judge say no why course kakra o embassy wo na person obeka mu nsem bebre sanso o ka mu nsem a M1 to de yemfa no so na yehwe mu asem yenkenkan bi abusuanti sa krata na da so no yes krata yi ye de yento eboas na yenkenkan kakra nti we atifi asem o say I have Bundesstaat the Bundesrepublik Deutschland Accra na say we dey maintain the kasa there but dey a German embassy wo Ghana and kan yes na PO box number na wo honum afei ohwe nchen hanso a minifa so say handsome script 6 Kenneth Kanda Road Northridge Accra and that's the postal address no and so honum and the numbers I'll be to reach you na and afei ohwa or say consular confirmation regarding the German marriage certificate of Charles Kojofusu and Akosua Fusu. Nese sebio embassy no consular ya oho. Omuna kesi pia mayati asiye se German awadies krata ya between Charles Kojofusu and Akosua Serwaa Fusu mame. Nese ohe krata ya beya. If the German embassy, yes, that is what it is. We assume and as we allege say if the German embassy and a buyer. After you to say, also to whom it may concern in Rakatan, to whom it may concern, except the obeying be I'll say. This is to confirm that according to German civil law, there exists a valid marriage between Charles Kojofusu, born the Akata on the date of birth, no, in Insuta, and Akosua Fusu, maiden name, Akosua Serwaa, born in Kumasi. What Chim Secretary, ba asnipi, ama man saying that as yes, German emblem awade bi daso a ho ya awade ne dimu na emraje tum daso a ejina mu ya awade no between anase wo ye maame Akosua Serwaa anase ye ofada Lumba Sarkodie Fusu ye wo no wonsuta na afei ye maame Akosua Fusu ya ne di ankasa ye de wo no ya Akosua Serwaa won se obewade obi a emramu no ne di no be ka ho se opa yes said the city no enti ye maame Akosua Fusu ya ne di ankasa ye de wo no ya Akosua Serwaa ye wo no wo Kumasi and Temomi you know Sarkodie Fusu and Mammy Akosua Serwaa our dear Wontumi. The etwas was say the marriage was celebrated on 23rd of December 2004 in Bornheim, Germany, in presence of the couple and is registered in the marriage registry office under the number E142/2004. Let's say our dear I can was that Lumba and Mammy Akosua Serwaa Fusu our dear Sabio our dear no echo so ewa fimpim mienu ene ennan bronya bosumi no mu da ye to so aduonu miensa enti the marriage was celebrated on 23rd December 2004 ewa Bornheim yeah Germany na ochesa awade no ekoso na wo mu awade mi chela Lumba na Mama Akosua Serwaa na wo nyina ho awarefo yi ena afei awade ye kan wasem ya chese ye tintim won krata mu marriage registry yeah Germany eman mu na number kwa eche that Lumba na Mama Akosua Serwaa awade E142/2004 E142/2004 that's almost code 2 awade no mpo the number marriage registry office and gidi ye pa say ze obi apese wo ho nya nhwemu hu say the city a obetime to sana one but anyway God say ye ma meeting of what adwam kire say why ye cause we embassy ho na pese obekom akansem bi de afa krata we a eba abontin na yesu say free the German embassy ho no ti nim Sarkodie but the Brennan Krabia na ebetchre of it also be more say as far as the embassy is aware of the marriage has not been dissolved by divorce but ended with the decease of the husband on 26 July 2025. Let's say embassy chim said the omunim na omu hunu mu no omu tia sisi ene de awade no engui that Lumba de Mama Akosua Serwaa ye engui na mom awade no baabie ye ebra that Lumba Charles Kojo Fusu eye nyame dia e wa fimpim mienu ene aduonu num bosome nsum de to so aduonu ensia the 26th of July 2025 that Lumba ewuye misreme ka onyame fa na currency ye ene ma awade no baabie na mom enwu se that Lumba tias no ode Mama Akosua Serwaa wo mo aka bum eja awade and what also be say attached you find a copy of the said marriage certificate for your perusal and say what you say empo or the nkrata bi kan ho a marriage certificate no or the kan krata no
said the bear obi hia nkyeremu bi ase court de be hia nkyeremu say individual de be hia nkyeremu be hia ntiase ne na de aka ho bi na sa krata e ba abonten bosumi dunu 27th of October 2025 and sa krata e ba abonten na Susan Ludick here on the second secretary council and also head of legal and consular section the German embassy one kind Ghana ha and so and shall say yeah was a seal no of the German embassy no was have a BL number 988 and a character number no 988 /2025 have a fee no 36 euro just how almost can be on 36 euro yeah the background is come here 440 Ghana cedis and so on jabusia character way babontin on the 27th of October 2025 yeah na say that Lumba any maame Akosua Serwaa omugusua eware na emom that Lumba wu ye on the 26th of July 2025 no ene ma wade no entem eteye ya wo enya wade fobium however somebody can ya maame temu afo ten adwam ye maame ya de nyina say awade no yeah, of course, ordinance marriage not civil marriage now. But when to me amfa dance your marriage certificate be ama say our dear yeah court etintim and so on. Emom the other two na a extract from the marriage registry and that's a marriage department Germany. Yeah, no enyinamu and representing marriage certificate. And this yeah, na mama Akosua say under Lumba one any marriage certificate bia. And as I can tell you about it, for say why your course be the German embassy. Now the embassy obeke mu asem. Nti no so ehun sem kakra na say man really suspense be how is there could it be say bia na sakata e buy na enye jeni wana na lawyer choice lawyer kusi here lawyer for mama Akosua Serwaa say e ba sa na a dent on their image na so yo wo gidi ye pa say embassy on omo twe kwa yo omo je sakata na buy na say bia omo kotena bia bi e for je krata but the news is that mama Akosua Serwaa report about meeting akada che on by Grace TV say omo bo ma lawyer for ne bo omo ho afare for appeal di asem no empem he ya appeal enam kwan so eba ye nyame yadoma interesting times ahead the say nyame so omo kwan ahoden ne he de beko akowie abuja nti we de kakra ye course so afi update film ban ya ba ya ni na aba abesomo nsem we Ghana nyina ni di akire nti brand ye beto fom bia ye say nyame odom ye kwan ahoden kwan de beba ye de emu amane abesoma man say na nti ye nkan che ye ho maame Akosua Serwaa reporter in Saka, yeah, free grapevine source, ne say, a lawyer for bomb, yeah, appeal, and I'm quemo eba. The senior may say, oh, maybe be anya boko, maybe be anya son. You ain't can be into na media, mesre, a bush your penny teacher pass, Sabi, and semi, there we are not caught in some we are quite near bar. And Tiasia my a funny will be a yantin once it go buses up there. You go to go to man swing, a cast 13 December, you could see that Lumba, Mwa, intermediate, a bush your penny go fools, Minana. Anawusu anamsum de wusu odi hye ne me so obetie me nko a de obetie sabi me nsem fata se meka bi a kire na de ne nso obetie ne na na masem a sabi mesre se nka omwa no wonse ananom se eye no 13 December na ko omunya ho bibi emfa nko hye ekire na nka ye nka court asem nyina ma obi ante ne ho ase na ma wo nyina nka mom na wonfa akomapa ensi da Lumba se de bi abeye boko na me bibi ya so bi sanse sabre ye amanso ne ade wom na menteme wase wom na ntiase mai okasa okoyeta Lumba yi kura mini se abusuafo nyina de akomapa beta echi sebi eba se bibi so koso nyina ya mfa akomapa anta echi a na de ohaw ne amane na eba de abusua nyina ya mfa mpa bon ta echi sense that Lumba sebi bra obo wasase so no ni kwan kura se sebi wa nyame dia na fei nsem sei na ekoso we ka we na we so ka we nse nyame ti ase nyame ni asomdwe no bekasa se okasa ma prospect ye di nyame bekasa na bibia enso ayeboko meda ase se oje bre na fe otie me by Grace TV so me die de kwabena wusu nyame nka yin na ho na wonte nanim enche kai se nyume ko bia daro ma ne so yasne e ma di dwumadi ebre wo abuzunya Better Grace Financial Services in country so Ghana for amo America ni die mu ni Ghana for amo Canada e fa say insurance won sensem afei say financial services won sensem dia Better Grace Financial Services or expert or intermediary financial group ya wo hwe bra wo bosike ba won sem no no a apa insurance company papa financial company papa ama de ho abata na dachi bi okwa ahohia mu a ho ankoche onya se bi abakwa ahohia mu nko a ono mu sie sika kodu ba bi na hia sika obetam sika boom e de amount ya tax free to bia eni so ono mu sie sika so kwa homgye mu na sebi ohia sika boom no overtime de amount e na fei sebi mesrema susu na so wo ya adwuma ya akoya na oha na amane bi ba na ko ba se wontimi nya adwuma bi mu a
ombehwe wo akopem se obe nyame dia ahwe o school kro nyina ne ade na bibia eboko umpe we na de na wope enye Ghana for America ne Canada nko a monso a ebia mukura nkrata ewo America ne Canada nkrata nenso muni mani mu biem anase bi kura mo ye citizens ho nenso muni ho biem mu na wo se fata some better Grace Financial Services etu anamo Abuja South American for Obi Trading Enterprise at the amount Obi Trading Enterprise Kumasi South Interest Junction Kaise Fantale Papa and Papa Hopani Perfume Papa there. Omo yina yedi yeni eche bronya ya ebe promotion a shase chese enye sika kakra bi a wo bia kwa de ohia bia obenya bi Kumasi South Interest Junction na kwajo de numbers ni de twego no fane from Obi Trading Enterprise beto first na fe bia ayeboko na bia akoso de ama asomdwe kwan so. Abuzuya mesre mekasa wohwe mfoni ye twagu ya ni nyina ne se mesre pa se koba se bia o wote ase nam ya opre obi amande ayo boat anase uber na mafo de bi dia ma wa mesra na manfo tai frame bisa me sansem we pa na se anyame adom ye nya brante bia ne ho dwo na okura komapa ebua de so nyame ya me akobe na osumeti me di agina mu ede ama abrante na fe sebi odi aye adwuma ede amount mesra wote ase nam na upo bi amande aye boat anase eye uber mesro fa number na etwagu ase no eye mea na mefa ofra number yi mea me peke call no mea na me peke call no mea me number ni die mesre me kasa na me ne wedding komo na makonati abrante no na fe abusuan ene aya kono wo terms ahobeto na bibia aye boko kai se trust me kai se ensa enye adwuma no eni kwanze didi ndi obi awi atazo pese oye bibi ma na ho na bibia etumpo na abusuan mesre nyame nka obi akoma ene aye hwe na wo awoti ase na bi na pese obi die boat anazo obi die uba wo die fa number yi etwagu na efreme me ameje ofeso na me magina mu bi ama branch nso aba misansa branch ni obi am nim no pa na na hodwo ebre ne ho ase esuro nyame na wanya basa basa kwa me nyame beka obi akoma na ya bo ama branch ne nsa akwa ano na nyame nso ehira yen na wabi oso mfansi e de ama ye medin e de kwapena usu me da ase se oje bre na wo hwe ye abusua ebrepam ye behia nyame nka ho makra bye bye.